beboa na wanka se woni begye e wa bra bomu honhom a aware nyina no obedwane de wase adwuma obedwane de wabra wase obedwane ene wa be foforo obesa ba se de onyankopon ka na sem no bibia wachiwade se wanfa nka no a ontumi nko yemfa metwam ensa humfi Jesus na kade aka no ansa na jibrena hame woni begye awurade nhyirawo se wajibre na hwe Reverend AGYAPA ensi wiye medafo bidiane Reverend AGYAPA beni wahia jibrena tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidu nyame abode enhaban ensuo ni nua a wodi tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na de acheme ebe wanwa wani beje nipa bebre afasa akwawe so atenase a omoni agye a omudi de enya bible bibia ona kade na boka se saa na bibi owi ase me wo meduma ya Kumase ehwa meduma Abas Junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na yeni nkomo ema hwera ho ema abamumu medi nyame abode ba beboa ho na wanka se woni begye wa bra bomu honhom a aware nyina no obedwane de wase adwuma obedwane de wabra wase obedwane ene wa be foforo obesa ba se de onyankopon ka na sem no bibia wachiwade se wanfa nka no a ontumi nko yemfa metwam ensa humfi Jesus na kade aka no ansa na jibrena hame woni begye awurade nhyirawo se wajibre na hwe Reverend AGYAPA ensi wiye medafo bidiane Reverend AGYAPA beni wahia jibrena tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidu nyame abode enhaban ensuo ni nua a wodi tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na de acheme ebe wanwa wani beje nipa bebre afasa akwawe so atenase a omoni agye a omudi de enya bible bibia ona kade bibia se ene anadwi eba Kumawood TV ene eye ya wada obade ehira so amaye na menimse senia odi asempa me hoye no onso hoye ai wa ohwe a otimu se nhira na doso saa na onso me gidi se nhira no so adoso amawo Awurade Nyankopon nhira wo se o TV no ede Kumawood dide bia no ye de nsempa ene ne mapa ena ebrewo onim se edu ya wada na no hotwe ebopa osima aduasa odi asempa metena makonwam na mafre enimdifo omo a omunim de ewo sunsum mu omo ase sunsum mu kasa omote na omutime bua enipa ewo sunsum mu fam efrise ewiase ewe enye wiase we nko a na enipa yetim ewo owia we ase ene ewosan wo sunsum mu wiase eye niema mienu na aka abom enti se woti owia we ase na wansa anti sunsum no so ase a eya na achia kakra efrise owia ya yete ase ndie no ye honam te se honam we eno na owia we edisuo na so sunsum mu wiase nso no ene ye okra na atu mu hom na atu mu no eno nso ene disuo eti niema bienu we nyina na also ote ase eti eduru ya wada bia na beto mensa frɛ omo amunim de omo ti sunsum asem ase na omo betre ye sunsum mu ewiase eniema ekoso abraba ye bone afia ni kan mo ifiri so ye wa gen se odu ani kan bebo obra na ana abrabo na enkoso emawo because ubetima kwa akoye adwuma bi adwuma obeye no enam so wan hwehwem enam so wan ngura sunsum mahu se adwuma me kwa akoye ebeboa minti no later na on se sifam enipa wo fa na one nete awade a wo kotete ensempi na nyame ncha de ene yenya onyame nipa baako ewa hanomo a ono dede bia ye to yensa frɛ no ana waba na oni abehia no atere sunsum mu niema ase edua na esi wo fitire no adwuma bɛ na eye edua na esi wodan nim na adwuma bɛ na eye anwa kora na ɛwɔ honom no adwuma bɛ na etimi boa wo kwan bi so ana ene papa no wɔ ha mene ne ba bedidi nkombo na ono so ato na no mutuo na de obetum de aboa ye menu mienu yesua de no ewo sunsum wiase no ye de abobra enye obia se Reverend AGYAPA enen so yensa kan o ha mene no ba bedidi nkombo na enam no so yesua de na menu se enu se
don hore ba kwa yinwe program no na so onye bibia film e wotu anamon akọ ne nchen medroma Abbas Junction e ho no wo nyame bo tena obetena se no aye adwuma wa problem bi da so amane wa ha bi da so obetima akọ ne nchen na one no akọ akohia mu Reverend Akwaba ya modi asemba ene de nhira na doso na de bia na mibusa se de bia na obo ade adom de bia wo ye fresh de bia ye fresh unyini da wo ye se me forever young Reverend ene so ye do obo ade asese ode wo abeka yensa na eni ebedi nkomo pi na ansa na no mema akwan no achia wadofo wo adofo bi abechia wo mo ansa na ene topic na nkasa akwefo edi adam me no mabaso na ejawa boa eni ate enema bi ase oh Samdaku yadi biameka se na mubiso owi bia beni pa no we nyame so ja se we nyame obi enam so amo obi beni pa ni nyame okay beni pa ni na on train aso medafo bidiane rebe na japa beni wahia jebre ne tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidi nyame abode haban ensuo ni nua a wodi tumi awure mu no ba be ye firi so nyame na dia cheme ebe wanwa wani beje nipa bebre afasa kwawe so atena se a omoni age a omudi de enya bible bibia ona kade na boka se sana bibi wo wiase me wo meduma ya kumase ehwa meduma Abbas Junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na yeni nkomo e ma hwere ho e ma abamumu midi nyame abode e ba beboa ho na wankase woni beje all right yes mama kwaba ai etwa ho kakra na ajapa o tia maame owo ai na ma chia mi ofanom amufa obrekum amufa de tuso obekwa abodon ma chia maame Leticia na machia abusuani nyina na machia ni pa biara alright ahwefo nyina na machia adwuma wura Samdakus Samdakus ba ko pe the big boss on say ewiase no say na mobi so na obi sakona no a de nam no so ma won sakwa no o ye nyame o no correct o ye nyame so dia sentina obi tu bi shows yi na de wo hie mi nyame men hia wo a sanya nipa so masi good na mi hia no a enti ye nyina nipa bi nyame nketo ye nyame nketo a o se we nyame nketo a so dia se be nyame nketo a nipa bi nyame nketo a o dia se but enye ho na ye konti no me chia ahwefo nyina ahwefo so je so na memma o nyina so akwa baba Kumawood TV but enne ye be kansem na ye wuram kakra na onyankopɔ ya adom a so tia se ɔkyena nyambo ɔkyena anopa obi a wo hawo adeso bi ya no ɔmfa medan agyapa na menkɔ honhum na enema bi a atosin no menyankɔ adwuma ma onyankopɔ de akyeme so tia se wɔse de onimu de no ana wɔde ma no okan Hosea chapter 4 verse 6 na wɔse esan sɛ wapo nim de enti no onso mepo sɛ enim sɔfo de wiase no wo onyankopɔ wonim de a eboa ma wiase asetena no eye de obi ho nkyere no so de ase go ba me nkyere no minim de ekoso abrabom o tena ase ya no mehu se okura na ebi a ye wo no eda de wo no bosumi de wo mu no ene edi de to no we na ma wo bre enti enye we onyankopɔ nim se nipa ede ya ye be chia ye be fom so de ase enti no o hye da de ho akade nyina bai on se o hwe broni a o ye ka na odi ba hase ye nto no a oye no waye hu niema nyina can papers waye ne bibia ti se sey a onim se ka na very good eye fidie esey a obetumi akotobi na odi ahya na mu na wa reprisi
na de say no ye fo na aye kama so what you say to Yakopon nim say nipa eden ya e be kokoko haw mu room beba but on pese ye be ha no na ya ha ye ho enti no ani say fufu nie enkwan nie no twa atum no wate amene just wate amene very good me ya everything goes good me ya de anu aduro nie so what you say so bi wo wi ase ya waware me anu aduro nie enti me ni haw enti no an say oba wadwuma so be ware me pe me ma me ware me because who ye sunsum me me honam onye ni panya ne hu sunsum mu ade so they say media me no me hia wa me hu de ekoso na wo ba so me hu but ye obi a ne hu sunsum mu ade enti eno an say why na wa tu onam wa edwom abonten station time why na wa tu no aware no akade bi ni padua no ho wanya betre ne mu afi na ono na odi tetima no anytime bia no o chene ne onye anytime bia ne say e ba so okwa adwuma na so ba scanner obenya no na spirit na che pache o ni dia free sunsumu enti scanner o de be ya de e be hye o mfanya hwe e be hye so what you say o da wa wale winti no se de honam fam wa wale oba ne da kete so no na wa trasha wo so na woni wa da sa ma sebe mpanifo manim mo fa nche me na wo ho esane ade be che no na ho nyina asai o be hwe ho no na ti se no obi adakete so honam fam pepepe o yesunsum enti o taxew se de o fa oba e wo honam fam mu a uyi ska obotom e de ma no na o de kodi die no sa pepepe na sunsum so o be taxew okay enti e ba ne sa o be sisi wa ware ye ho kwan sa o ko ware obi penu o twekura o ko ware penu o twekura o ma ware ni nyina da o sa so sey adwuma because uyi adwuma na ye yi a adwuma bebiri e wo tito be sey adwuma obesa ni ma bebre o wakwan mu o man ko ani mu da obesa bra o yare ate se di akire kura na ate se yare no o de yare major point very good and o de bro okay ahwefo ahanom ye Kumawood TV Reverend AGYAPA ene ne odi asempa mensa kana no ene questions amode ama me no eno na meba bebusa Reverend eti mesra o bia won so no odo questions ba ya ubenya o answer ubenya ono yie te me pato te waso na tie ma me Reverend say ahwefo nipa bebre ede asema hyema no se me mbusa o if we say almost say obi ho no mo a oye adwuma na adwuma na oye no adwuma ne nkoso obi a be ye sa adwuma no ebe koso but ono nko akoye bia enkoso sister ba ko wadum me money din but minim se wo hweye o se wa je store e wadum na oton cosmetics eye nkun spray ene ne ma no bi no na okoje store no initially in the first no ne yeto ade but se ye nto ade na okọ baabi ena nipa no ka kire ne se sa adwuma na oye no enye na adwuma ete wo se ojai na okopa adwuma foforo ono so ye adwuma na ni je ho a opese oye nipa no so si onyai ete wa ye sunsun mu nipa iso eye no kore se adwuma bi a be ye bia no e wo so hwehwem ansa na waye ana se me na mi tontos na ye nto a mi nyan tos no nkoton ade foforo asem na wo ka no odi asempa ne kwa so anu no ade bia wa hwehwemu ansa na wo ye no o ha bibiri bitumi asi ewum so what you say ati se de wo tu kwan na wonim kwan no na kwan na wo kọ no wa misa wo bayira ba se wonim kwan de wo si so na aye de be na wo kọ very good obia wadwuma o de ba wi ase se wo ye nti kanipa bia no wo si so a so e wo sanka wo nipa dua no wo pahwehwemu wo pahwe ba wo se Ghana no ya de se ye Christopher nti ade nyina mu Nyankopɔn ya wie se onya bagi Yesu di a na se eno ano no onyame ayi bi awie se me kaaye no but onya bagi Yesu di wie a enye no ano no na nsan oji Yesu di a emfes kamera o oji Yesu di a emfa dwuma mera o oji Yesu di a emfa sika mera o emfa ware mera o oji Yesu di a ema wonsi dan so dia se enya no ene de hwe wo no eno no wo ne botaye eye wo kra nkwaje nti
ana wodi agye Yesu adi but wodi Yesu di a eno nkyere se wa ye yie wodwuma be ye bibi a dabi sembe ko yie awose wo ye hu adwuma awose wo ye hu adwuma gidi a enwuma nim no eye gidi wuye to dia se to kaya ode owura bi ede na chijai echiche talent bi man konfo bi apafo oma bi enum oma bi mienu oma bi baako tie ni o question na mi ya no enti ebra obaaye no na de onya enum no ode akoya adwuma enya mo ho de onya mienu no ode akoya adwuma enya mo ho bare baako ne de odi kosie wa fa anya adwuma oye na dwene se ompene wasem to odi koto ni ru aba no atam rade ama no ti ni ru ade baaye no a obu akonta no de onya enum ni baaye so wura odi maame me de koya adwuma manya numa ka ho enie osimmo wo ye papa wo ne de bibi hye wonsa obetumi aye ni yie betumi ahwe so wonye ni hafo de onya mienu ni baaye no me de adwuma manya bia ka ho osimmo won so ayade wonye ni hafo ye bibi hye wonsa obetumi aye ni yie akwa ne kwatamba akwa ne baaye mempem wasem o owura aja mempem wasem tibili kotu wodi na metena ase na me woche enti enie je wade o se wo ye ni hafo ne kwadwofo na wonye ni papa esanse wa ntumi afa anya adwuma na wotena ase ya makwa babeto na ba ko na me de ma no na asa ade ama me nti no ba ko ni mpo magye furu nsem edem afoforo on de adnesity enti ade bi onipa bi a wo wi ase no awo se wo ye wodwuma ho adwuma aware adwuma abrabo wonya ba wi ase ade wo ye bi adwuma na mo wontumi ntranzi ka se yesu comedy mi na aduane na besi table so na hohore na wudi wontumi ka se yesu na oba na betra wo dem ma wado na mawo na to yesu wani betina wa America na wadan kama mu na ohun ato yesu wani betani asidan kese de gate ato ano je osafo wani yanya ne sa age se tuwa na mo wo penhwehwemu obi hwame sika wodi awura dwuma bi mu adwuma na hye ama sika na hye obi hwame sika wakuta pen no enye sika ketwa betene wasra duane ansa na wadi wanya hwehwemu so dia se wakoto material atari ehwami mi designer ba kope ye fa na Isaac honda ye hodwuma mame onim oya de oya adwuma se me pom atare no ena wan susumi a odi atare ne beba no anchime a ebe wuro be kese very good so dia se enti odi tape esusumi numbers na watwere na wodi atoto ho na watwitwa na wapam obeba no na enemi ho aye pepepe o sorry ya mikoya adwuma manya sika mi ana manya misika mi dikoya adwuma ei sana wahwem wo ya no fama obi a owo hohom hunumu fa adwuma ne ma no opani Reverend AGYAPA wo nimde enti onyakopo de wagina twon no so sefa bo wiase adwuma we na me pese me ye ebeboa me ana emoa me se ebeboa me nso a menye dan emoa me nso a menye dan good menya de me nsa keka nso awie mabie bara niam start e kofom meye dan na matumi asa apagya na me nkyerɛ sɛ onyakopo nim sɛ onipa wo ba wiase ade wo ye bia na obetumi asa akɔfom enti ɔde ho akade e bai eni jiwi onyakopo bie na no
kachre David say we na koma ana meboa David eye mfomso emma bebrebe na owo ni nyina na nsore ni obakofo de bakope a wo no na wo pe no ento kumni kunu no efa no ni mufui David ebra odifo no ba ne nchen no yiri ba ne nchen no ebeka kire ne say ade a wa ye ne nye emma bebrebe a wo ye wasa kum obi afa na yira kan ho ayo odifo Nathan wa nye ni ye Nathan ka asase me kire David no ewa na o se ne bu amena ye mompaye na nyame mfa nche me oti asema Nyankopon ka kire David me ayi bibia wie wan bibia to me nyema nyina wie atimi se firi ho ade na wa ye na odifo na beka kire ho no ehun akade ni pe adwura fa yi hu musuo that is oh yes and the fear can good or the fear can ni pedua no good and if was fa adwura fa yi hu musuo according to him say Psalm 51 no was fa adwura obetumi aka ma me na ye nhwe say yeah I'm say Psalm 51 oh say verse 5 for the say so verse 7 or say fa adwura yi wo hu bone say eye wa Psalm 51 verse 7 was fa adwura eyi wo hu bone to aso yakre ma me eyi wo hu bone o si dware me good na me nye fita se sukyerema very good na kade no we nya de a also koye fasting agobo mpaye ekotie mfe Nyankopon say humimobo why ni bibia wi that is wa hihya to say wa hihya to ho David mfa dwara no enware na o mfa nyi musuo onyi ne wo fi no one na wa ye no musuo e ka se musuo a on mfa nyi musuo no efri ne ho kane no ho se ana mi ya se ne no ye ya sofo ye aba no ye chereche ade bia ye nanom ye boa o man ani kuro no ye se ya busumsam kane no se musuo ebe kuro mu a ayemfo epe odwan awadi afe anamfie mienu ekonsuo ho ekotwa odwan ne mene ebu ni kom ebom paye yi apaye eprepre kuro no mu ni ekuro mo ni ma nyina fi nyina kokoro ko tia baabi odi ja kotum hye no na musuo aba kuro no mu no ni nyina ayedai na kade no ontu ni nyina entiem awradie kuro yo musuo aba kuro mu enti ayabre no ejira man yabre no ase asofo so ho mo so bom paye ene kosi sai na asofo ndo mo bom paye Nyankopon won akandi esese ye no yenye nti ebetie mu hunu kwa ena na man gane ya apam obi a wohwe me bia no menka wo yawo abusunyafo no nkola bebrebe nsuo fa wo mo no ani ese wo nko nsuo mo ko ye nsuo fa wo mo no ewa pam no asofo ko bom paye nkra na amba onye ni se asofo no na omonye hye omonye den ne ade ahye ase asofo no obu enye ne hye me de me den aye kwan na yanfa so enye ne kwan no ntia anya adwuma Elisha akola akuma eto nsuo mu no wankase onosko enkoye kuma ne mrawo wankase awurade makuma ne mrawo odi akandie bi ekan otwa adua to nsuo no so ana kuma ne finhye na se baaye na wo se maso ne fa ena o maso simple thing na nana mo hye da kotwa odwan enya musumsemo Nyankopon do odi amaye no mo ma yemfa ntra na yemfa muwa ye ho
omo ko twa adwan wo nsuo no ya amamre ne amanne no enkra ne nyina pie bai yeyi wo mo ene ya news nsuo bi ayiri emse ankobla obi na frɛ me na de beba program ya ene that time drive it no nti man shada anya yi traffic ne dia no azim nziama nsuo no ayiri ana bridge bi na nsuo na yiri afaso na akata so yasi gai bi twa bobo ya oduro na mo a o say jayo na de nsuo na yiri atwa afaso no jayo betimi o jayo we nsuo betimi afa me we metwa me cross this ya na onu nsuo metimi twa ono kasa basa tie nsuo no say nsuo keke o kasa tie nsuo no twa nsuo ni poa wodi a wo ya na ko na twon o mado su kwa hwehwe na o ma ya o mu no na nanom ba ye ebe ya amane ene amamre na short time ene nsuo ni yiri ba ye ye cho bi to prison ah obi difum so na ye che no fa cells your commander so that's here your station master chief inspector ti say unipa bi ye bone na ye che no koto cells na ukọ na wa nko pani na wo hwe ho no mo no ah na ofiti ya se ni panda says o do pe koyi na obetu akoyi ni sa obetu do pa akoyi no very good I was say a procedure I was say o fa na kwan so ntran bo foje ka asem bi o say be bia se audition no wan fa nhye ho a e be frato so that's here ya shesha niema sebe panimfo ni edi si etiri soso a but ye fancy ekotodwo so mfa nante nyankopɔ bo wiase no ya meka ɔman bia ne sunsumu a onyakopɔ de ma no ɔman bia ne sunsumu a onyakopɔ de ma no ɛte sɛ Ghana kronoso em sɛ ɛyɛ 16 regions so that's here na 10 you say 16 regions regi bia won so afo regi bia won so afo oba Asante region a ye wa Asante regional minister aw mampani yi ni say won hwe aha asem bia baba bia no pro bia no on here on hwe oko central western north oko upper west upper east babia voter babia obi a won de wotimi sole prekopem fiti anmo ensan regional minister ho enkonkran say woni o mampani kodi nkomo wo ko no office unya kwan onyankopon wo say de ya chechire no wa chechire de ya sanu no wa sane wa chechire ni bibia pepepe emra ya djuma but now ye Christopher ye mfa mra enya djuma Gentino mebo reverend etinia all ton ade a ye nto no ye fa ne sister Ediam de example no me de ye mfa to ho na man no ka kire ne so niema na wo ton no nye na djuma enti onya niema no no nko ye djuma foforo no ye sister ne fom so anaso wan hwehwe mu me chema ba be siso ye mpa hwehwe mu ana ye mpa niema ye beboa ye kanena le bia meka na abrofo no mfa bible emfra buchiri maaye no na ye nananom ti wiase asum nyankopon wo kwan mo fa so a omosum nyankopon eni obi ena be kire wo mo kwan fa so a omosum nyame na semna nyamai semna ye nananom ankasa nyankopon bie o madwune mu meka se na omo ye scientist kura chen enen krofo a abai omo ankasa trase e de niema anyame abọ keka mbom ye niema ma ne ye dwuma omo timi de buo kura soja e da ne Manchester soja ma ne ye yie semna omo ankasa trase koko ebo koko ne hono no ese
ade adwogo ka ho ade yesemre fa na monche ennam chesemre bi ya wiase yede haban ayanum ne ade etimi si niema etimi di dware ebe huro eya habanyame na yeye onyakopa ye bibia dadada enti adwuma na wo ye no a ato nsuo mu no wahu na kade aware na wo ware na ye hira so a upeja oba no to wo nsa so ehwe ni ma ofe na no waso dem ho na so fo se we hira so mu wie ya mo wie moto akese wie na ma kese ade ani je koda hotel kodi honeymoon ebe fie mo de ani je sha ase no eye den na de madane tamfo a oba tu na ba ma tu omuntimi ntira biem na de ye di o masem ewo court ye pese twa wade enum na o ma ya tamfo be ma twoma na oba twoma ne be ma onye ni se eye basa eye sunsun boni bi na taye tiri awale enungu enu nti ana tete no se o be kwa aware a na wo nanam magu nsa ataya aware na chi abompa ya ta aware na chi na kade e de ama no nyenya no hunu enye ya no hunu ene atretre yensa e wo so se onyakopon nsa wo so onyame ehira so ntinu anu no na omodi akande bi ka ewi mpaye ebo mpaye ta aware na chi eti o papa ware echei onu maame ware chei ewu 15 20 30 o papa kwada na yeye baako wo ware bebre kura pato tumi nya abotre hwe o munyina eye japade sisi dan ene mo bi enya bi dam ewu bebre enna yesi yanwu bebre kura ba wo mienum yensa no ye kristofo no ba wo mienum yensa bible say yanwu enhye asase wesuma eso na de ye kura katumi ga yanwu mienum yensa so de ase wona na so wo be 15 wo hwe wo munyina mo munyina nya ba bi siye ebe obra emu ye ene ya wo mienu timi hwe nkora no eje da fie no ye jaketwa asomdwe ni fie because ene ye koware a ye sei ma ye mfa nsa kura ma ye mfa nsa emma ware na se ya bosom sem se ye koware na ye de nsa aka ware no sa ware we ebegu enyina aware a abusuapani mpanimfo ampe ensa akade a tetete nyakopo ka ye no amfa nta ware na chi no na yese ya na bibia sika ya na bibia sika na ya todwuma hira so ya tretre ensa bompa ya hira so no wese kwa ebegu enyina enwususu ade bia somdwe ma be ntokwa nkoa the teacher say na aware bebre gugun most of our akade ni na free and sorry no akade ni na say name wo say aware for ni ye abutuan mienu ni ye no no mo nye ne ma aware go ni dos na say na obi kwa ware a ni sofu ne shebra ma no sa ware na akọware no eno anu megina ware na je ama ni papa nsanim ni maame nsanim omdo mo babi kwa om begina hwe bi kwa ni nyina esi sofu na so eso nte sa enya mamre no aware mu nhira so ye nyine sofu nchen ye gye no agya ene na nchen so dia se omo ya mamre ni amane awi a eno anu nti honhom bo aware na chi honhom ta aware na chi ebo ho ban bibia wo na kade wa hu ni sa obi aware ya obusumi e warim ya obusumi a ye de bibia enye ofiti ana wo ye oya obua obebregu aware ya hwehwem ene aware teteno wo be ware a omo kuwura fiefiem ahwehwem ene ya de aware nye so fiti ya wo hye nipa no wa de wakọ e ofie wo no kọ mu a be ma okuta sika ebe hye ye ofie wo kọ ware mu a be ma no ubewu sa fie no okọ ware mu a be ma wo twemu ta ne betene pe ubewu woso wa hwehwem ena akọye ye ofie bo ma akọ ma wo yoba wo da ye ofie bo ma wo yoba akọ wale mu a de bia ye beta busuafo nya be yiwa ma ye beta aware ni begu ye ofie nya fie bia ne koma aware o because ye wo emra ye wo akade ye obibia e wo ho tiso wa hwehwem na viti ya ne wafa wo betena asase we so ani je wunya bi da na ye hwe ne se nipa no akọ wura mawie te se aware sem a wo kan wakọ wura mawie adwuma sem no wa start awie akwantuo no wa start ye process no se bi opeso tu kwan eti no na enye ne field ne bede no ahunu se ade we ya mekọ akoyi emwa me enja me kire se
enti am kire say nyankopon nim se nipa mfom so nipa ho eye dan ya e be mistake what dey here enti obo ye no wa hye bibia kama e dey amaye say ohaw ne ba ye mfa we mfa nka ohaw ne ba ye mfa we mfa nka ohaw ne ba ye mfa we mfa nka ene yesi yenye yempe yebepo yebekọ nyakopon nche direct ni akọje yensa nka de odi amaye no yemfa mo ye ho bra yemfa toto ne mahwe ne ma ekoso o ka bible na yeta mu nti no ebiri bi na omo ka first bible o ka Genesis nguma no a na se obi kura ewu ewo kuro bi ko ti a asofo ani kuro mo mpanifo na oman no ayemfo ekosusu bebi nipa no wuye no ekopem na omachi odwan akonsuo ho akobu ni kom aya amanne ne amamre sofo ni gina ho bi omo ye wie a oma ohoro omo nsa ewo nsuo mu ho nsuo na moja na gumu no oma ohoro omo nsa ewo ho ayi omo ho afirisa moja na akagu asase ne so no ni nyina wo twere sem nu mbate na okoya ya se abosun sem ebra Jacob edwane ekodu baabi a na ni kum a oye se order no ofa ebuo no ni titu so ebuo no da so no e no so da ya ohun se nyakopo atwede efiri so bi se fun abofo edi sofu isane na ne ti ya no na ye re e ya mpa oyire bofo no oni bofo ne tentamwen ekoin bofo ne ka no still la wenya no because na aduru ni bre ene yeden so wo shira no e no ja okoye enti buo na oda so no wa antu antwere mu nanim ase yo ode yen kai dum e de ngugu so e frɛ hɔ no sɛ Betel aha ya awurade fie o kai na o sɛ eyensa ene odi gu sa boba ne so ene o frɛ hɔ sɛ eye awurade fie enne obi ye bia ye bɛka se nipa no som bosom ene ye ne oman bia o wiase bia no e wo honhom a onyankopɔn ayi no e de ama oman no se ye ne nante but ye mpe na se nipa no nim etie fa se no mi odi asempa meti asese mi nim etie basa kwa be na mefa so o tell about me Japan chen bidinua bidin haban so dia se bidikohini bidi abo ensuya no anwea ensuo ana me yesa na ema ebe yo seseme nyamsum papa no ana me kira wo no o ma me nche ma me nka kira wo se ma tere me nsa bompa ya ma wo ko na ebe ye hwe wo kope enye ye wo besa ko be wufro ama ni para sa tere nsa ma wo ko be enti enye nsa na to mi ni mo o tere wo nsa de ne so ma wo de bo nipa no wasi gidi anwuma ni na gidi wuye na sa sofo bu on ma mo tro mo nsa to bompa ya ma nkrofo e ma eye adwuma so mo fa hwe nka ho ma me ka se mo kire wo di onyakopa aka no ye ntontwene enipa dodo sei na bia na meka owura nso dem azayaresa efi nimdia asofo bi mu nim ana ma aza ayaresa ekoso wa bia ay musra won nsa no ampa anka onko bopa asofo bi bopa okobo pa ekofa obi a nani frada obi a omubu da edna tena hwiche so edna bi sia so dem na ye buru ntwene mu e buru tons akese e boye se bompaye o man solomon ne brekwa momo se ma no wabubu esuni pa so no to nyomubu ye ni atamis ka de ama no obebo nsima wani na sofo yi koba no atene nsa bubu ani sore no asole kwa no odimirika na sole mai sani gidi wa sore yo wa se bubu oba so de ma bai onu abubu na odimirika no so atena so de utia oya 1 year osa chill 3 years sofo to me mompa ma osa ne nkwa wo de bia na si wo je so de mompa sa de enye on na sa reverend obi a wo bubu de unsu obubu e na obi a osa aye no de ohunu ete bia sofo ni hunu se osa aye no
akwa wa bubuo no on dey so hu ne nan akwa no wa head akwa ne nan say bubuo no wa hu speed on so ni free ade so dimiriga sana ho atoro ahoto no wa he ani je amro so ye from TTF thank you for the from TTF TT information ene asofo no bebre kura wa radio so TV so na obi afre na waboni din na waka wo so to asi sofo ya bion na waboni din asuma sisesese o se phone kura ye yisu no otumi ya bibia free bi true color azan komhye anyakopon ni mo he brako nipa o yare yi anka otumi kote ahaban bi ade ma no ade dware no ade bi ma ne kan nipa dua anka yare sabai o ha ho o pese ofo so ase wa be so menye na o na ya hello your first say na hello o ka say free everybody ka say I am say na nyame ohuna de me hunu say na am say I am say we bibi say na edi why ne friend ata true color o ha phone so o friend udin abaso no de aba kire wo na o to was wa ben sa na sofo bi no bebre dwo mu dia no me no tie me shankom so that say me hu physical feel ti die ewo ho no ne maka kire wo wo de opa kokko gina dan yachi me hu opa ni meda timi ahye wonkom se be yi ana se me hu sei me hu ni se baby awo tie ni me from any kosu hu me de betimi hu se we na kosu ni padua no so sa na yakopɔ na de anom eye Kumawood TV ye ne reverend sankofo ni nyina eye nsamanfo asafo ena motim asore na omoko ne nsamanfo eye nsamanfo asafo sof asore bia omunyi nyankopɔ tumi ni se ye di nsuo betimi abo nipa ye di abo betimi abo nipa ye di nyankopɔ dua ahahan betimi abo nipa ye di nyankopɔ nsa no ade betimi abo nipa ne ebu di se aya bosom sem no ye mfa mo nipa o de bo bi o ye sofo na yisu bia o ye bosom no san sore no eye nsamanfo asore aso mo wuwo no mo ko sa asore eye nsamanfo asore because o timu ahwensi o be bre enema nyina nkoye wada ni mum wu ani su huna de o ka se nye ye eye nsamanfo asore na sa na mo ye no ami ko tu chiro se o de awo kan esuna sore bia ni gidie o gidie esuna sore bia ni de o fa so esuna sore bia ni gidie ayare sanipa no bre de na se o ye ma no gidie ayanyuma nim no gidi wuye gidie anyuma nim no gidi wuye be pa cho yanko Proverbs chapter 21 verse 16 21 verse 16 21 verse 16 o say onipa a ofum free nimdie kwan so no onipa a ofum efis nimdie nyankopɔ nimdie o kai Hosea 4:6 na o kan ho asɛm esa se wapo nimdie nti na pu se nim sɔfo so de ase o de fansa sha akra na kɔ Ecclesiastes o de me mo kan wi but kɔ ba bi kakra o Ecclesiastes chapter 8 verse 1 mami ansana ba mo akɔ sa Proverbs 21:16 ho no Ecclesiastes chapter 8 verse 1 o se hwan na otise onyansafo no hwan na otise onyansafo no na hwan na onim asem ayi ase de mi kan de mi kyerɛkyerɛ hwan na onim ase kyerɛ hwan na onim ase kyerɛ that is obi o kan about onim ase onim Jeremiah 6:16 what mun ko gina kwa no so na mo hwɛ tete atempo no bebi akwampa na mo fa so na mbenya hom ya mo kra kane no na freje maaye no obi wu a ya de haban ene stra no obeda house a wompro obi collapse a okoko ma no a wo pese wo so wu ya e wa haban wote na wo de aso no wo de so no no anwansi a wawu bo tia no 3 times wo no asori that is so wu no won wu ye haban na ma na sori ade de nkruma ene a champon obi wu na wo pese wo so wu ya tete no omutwa gu so de wo nyina gu so wi a wo da ho abo se wakeka ho e ka wo ni pe bia ne pe na spoiler na start no apigyaw ni nyina ya to agu ani ya buru ye nsema bom pa ya sa ma ye nsema si cheche akomche ni aya ma o sa cheche yi
na yakosum nyame ekonya yedie ani asetua ne asomdwe ana yakosum nyame kofa haw esa de ba fie yakosum nyame de yare e ba fie afei wawi a kenka quotation de ma no yabre ne nti na ya hwa de kakra ewo Proverbs chapter 21 verse 16 21 verse 16 no ayin onipa ofum free nimdeɛ kwan so no onipa ofum efiri nyankopɔn nimdeɛ kwan so no obetena nsamanfo asafum benya printing press omo ansole omo nyin saa nyankopɔn bɔde ni nsamanfo asafo obewale amanagu obewale ebegu unya hwemfrim umpe unya dwuma nye de bia na asofo na ewo mu na edi yie asofo mpanifo na edi yie na wo a wo de wo timu na wo so pe bibia hu no bra Yesu nkyɛn na obehira wo ono asefo obete wo no na won so wada ne hia ne popra obekɔ wum no ayemɔbɔ nso odifo no enyame adwuma wo esan se wa nante sa nimdie we mu bi nti no edifo pa nyakopɔ kya no ye pato ho o man yere enya amane papa wo bro besia eka ekom de no ana odi wuye na odi ade so a egya na yere ne mba odifo foforo ena ba ya onim sa owonim die nti no wa nkase maame ye mompaye ye mo ense mompaye men nkase mpaye bonyo but bibia ona kande wa nkase ye mo ense mompaye fasting na ne ma nye yi wa no se de na wo o se mi newe aka emu kakra bi a ye die wu sam kakra bi ye die wu o se kone kosresra de ne fa bra o kosresra ne ma bucket ne me ne ma o de bi o se twini nyina gu fa hwehye ma o wiye ye no to no prum na fe ni nyina ada ne ngo se ton ne fa tua wo ka weni nimdie no to o se o maya onimdie no yera de onim no a ofum free nimdie kwan so no wo betran samanfo asafo wo bekoso abre everyday na obre wo be wale amanagu uso skema na hye de bia kwase ebuo ye de bebu afela show obebuo nipa no ma wo ho betrew wo ho kyrew nipa ne ba na omo serew se nyame atua wo ka eso na ntesa nipa ne ba na yeserew nyame atua wo ka eso na ntesa nipa na wo ka nyame atua ka no enso wo ana ma na duani di ye enam so ana ma nya dwuma ye enam so ana ma nya baabi kɔ ye enam so ana onya asetena pa waboa ne pɛn bara ho kyerɛ ba ye no afedo onama no osopaw wayiwa ma na ogu anim ase enti se wanye wabrabɔ no wadwuma na wampɛ bambo bi ɛwɔ nipa dua ma wahia bamba na ubu ni sɛ yabosomsom a wobɛbrɛ owi ase a wotie wobɛbrɛ sam wodi sɛ mepɛ sɛ o convince me ene mahwɛfo sɛ sɛnea wo kan sɛ enipa onyu su saa nneɛma nyankopɔn ana ɔmfa nyɛ adwuma no sɛ wokɔ saa sɔre na wote nsamanfo asafo mu good ɛnokorɛ ɔkɔtu akyerɛ yɛ sɛ nipa ne ba wo nkyɛn a ɛdeɛ na wobɛtumi ayɛ de aboa nipa no nipa ne ba me nkyɛn a me no tena se adanse bi asi na ɛyɛ me de paa ya chiri para tumu abrochiri ya chiri para tumu ɛwɔ abrochiri ni papa so ni bi papa edim ni kaba me last week ya o dim ni kaba me bi susu ya ana me te edua bi na ba ana me dem na se onko anadwo onto me ma ne kan se bi se onto bo no boba first edua na ba no onto ontwili sem on kan se na wato na me ni de maker me ni de meye ana okoto ye nti edi 3 days no ba ye ana me keka ha bambu na me ye ma na nimu a ana me kyerɛ sensenkyɛne asi ebeyi uba no nyakopɔn me dance ni amekasa me nkasa mu entwa trauma bra bomu da enkosi hwe fa mame twedi ampo nyakopɔn totrobo nsu a obade po ni pa bo ne ho a woni abusuapani yeni bebia wo fere yeni de oto ni din yeni de owo no nenso da so ho fitete ni wonwu da ne ho ntam na meka papa no enura ade be che enura ya papa na bandimrika be ka kyerɛ me sɛ ne yere afɛ no awa briche sɛ ni kunu ye yi no hana ni mudie ni nyansa hana kristofo bo asetɔwo ɛboɔ na ama ne toye no buba na wɔtoye no ye yi ni kunu afiase na obetra be ka kyerɛ me sɛ ni nyina ye ere baba onye ni sɛ wo secret bi ɛwɔ baby a uni wo secret bi me secret no said that they have no akata so because me dey asofo dem me asofo sign e na medjuma no ntino sofo bi ho no mo a oba
o obebɔ mpaye obeye sei obehye nkom anso bekom no na o secret bi pa ofie ana se o bibi a o ye ofie eti we no de o de brebra so keke me secret no se o secret bi na wa said that no secret no say secret because sama wo kan me dey mu ore ope hunu ope say o ya mu a ya ti nipa na wo abrotire yes na wo de aduaba ma no say onkoto na na onkoto na oto ye no the 3 days ya yi na frefi ase ho no matter there o ye ya yi na wachini saa wo so wachini ne ba na wo say ka wa bɔ no oba mte jewe na koto na najo me ma ne kan se mi ne kokoto oba na me de aban hwehwe mu ma no me de hwehwe ma atwa se wa na dan se sie ne dan na so we ya yi uba no me se Nyankopɔn bɔ so ne asase o ma mi nsuo nom na me kasa odimika ba nura e ka to se ya yi ni ba no me secret de me nkan kyerɛ wo so de ase obi a wo secret ba me secret no me nkan kyerɛ wo na nya bɔne minim twedi ampo Nyankopɔn obɔ so ne asase a medi me na asi so na wo bɔ nsuo sɛ memnom na ye wo nsuo so bɔfo a obu atan eyi atan nsuo so bɔfo a obu atan eyi atan onye bɔne oyɛ kronkron ɔtɔmadi ka kyerɛ sɛ Onyankopɔn ewiase ne da hɔ no honhom a ɔde ama wiase no ɔman bia ne deɛ ayedi bua no but yen and ya tuagu di bebele na ase Israel Nyankopɔn eye ne nyira ye eye ye mfa nto aso Onyankopɔn asese nipa dia maye wasase yosi ye mpe ye be bre ye be ware waso de be ku ye be nyuma be sei obi e ni ba ontumi home akra ba ko 7 years ontumi nante ma me se wachini ache na me se yanu ne hia me pen aban bi na me so mo mfa nkyere ne sishi na ye mre mo mfa nkyere mo de kyere ye ko ya akra nse ne utumilika obi a ne sishi o akra mfienso o ko mfienso ne sishi we o betumi de mpa kara ba here ba amna tumi asore na ore ba ba ka na wo ti ase wo tumi di asa ho yare wa o yes akra wo yade da wo so ne yade ketua wo mu nam na wo yade na wo nam Nyankopɔn bɔ tena efiada Reverend o tena se no ayɛ adwuma ahwefo ehwɛ wo hwan na opɛ so ɔba wo nkyɛn amomfa me number no me de minimum de meka menka ntumi wo obi a ɔhwɛ me bia okuta ni a wa bia hu me a me say minimum de ka me wu ya kyɛ na so me ntena hɔ no mo ama obi mfa ne nsɛm hunu e me di me na me nkase wo nkɔ minim haban ebuo nipa ma nipa di yie minim haban e tue nipa ka minim haban e tue nipa ka minim nsuo so bɔfo tue nipa ka ti sɛ wodi nsɛm hunu na obi de wo brɛmia na me hwehwɛ hu sɛ wodi nsɛm hunu tia no mɛmɛ sɛ nsuo so bɔfo na tua wo ka mɛmɛ haban e tua wo ka because onipa wo bɔne so ka tua na wo benya ya so so ni ma so saa na Nyankopɔn ye wɔdɔ Yesu ye wɔdɔ enti wo ye bɔne kura na pam ka wo de bɛkyɛwo ɛne yɛ nento bi di wo bɔne pa ne na si wo na so wodi wo pɔne no wodi upone obaya mo aye mo bo wakofa na adwuma so meti ohwe adwuma ma wo so ye Kristo ni nti obegu adwuma no ama wo na mo aye mo bo ama wo yire kura adwane agyawo woni tua pa na be ma foforo na wo yire da e ho na bo so obesu mogya o so obeba wo nu esa potro komodi na etojewo Nyambo tena Reverend AGYAPA tena se ewo meduma eye ehwa pankro no meduma e ho na Reverend tena se wo de ba bia obi a no fa ka obedu kajitia also pemeduma ka also be so Abbas Junction udu hono ma Reverend aba no eni negu screen so no obetumi afa udu hono ma betumi afre Reverend all time ma obi a emfa ho ni nipa a wo ye o se ono odi ahaban di odi nnua di odi nsuo di odi abo di tumi kura na won from mu kura no odi di etimi gidi se sa nkrofo we no na omu hia na why study because emfa ne o haw no emfa ne wa mande no odi fa mframam na anye yi a odi be fa abom odi fa abom na anye yi odi be fa nnuam odi fa nnuam a eye den a ha nso ebete ebetimi aboa o kwan bi so Reverend ba me musa asem ba ko
obi eto menkra say utumi ye sika ho adwuma meba me call kakra but me na so me number no okay na phone number ndi tuja 0244 277 109 me pese nipa bi efiri wo hawo mu enti wo kira nyakopo ya aduma me tenase 0244 277 109 0244 277 109 Papa ko kan 0244 027 240 0244 027 240 me mpani phone number na me use question bi say no eyisika nyakopo na dia ma ye say yendi say uni baby ewo uwa wo ye mehwehwe mu kra dia ma we simple mama nkrofo adidi sika eyi omusika edi yedi nana di gya no a wontumi ni ye bu sepen di gya na wontumi yi di ono so okoto asase a wo tu sika wo so a ono no bibia ye kama kama a otu wo nkwa se wodie no na wo sika wa asase no so no metuma ye ho adwuma ma wo efi se ugbo ma obi wo hwehwa wo hunu obisa wo de ma wo simple obi hu sa we so lady baako ono so wo hwe o se awo in fact o se envie dunum ni kuma ko di nani but ade aboa ne se be ma ne dono but in kuma fo no ade omude hia no reverend o se nya de wa se ne kwan wa ana papa wa mra ye mfa bo some na wotwe enwo but afisa se na ne ba shelechi simple ye mfa bo some nwo ka me catch us next week obewo na enema mi wa no mu a nyakopɔ de ma simple me pese me kwa akra na me te o maka me na ato so me kwa akra obe no otumi akɔ sɔre furuka tuka obedu nkran otowa wontumi nkɔ tuana ma obedu nkran me enye mi won ma me nyakopɔ so se tie o ti amanne ma ye easy e de ama me amanne ma aye easy emfa won tu nipa so ana ya sɔre se ana ma sɔre mra ana ma sɔre se ana ma sɔre mra ana ya sɔre de ana wo wa sɔre de wo ti fie na wo ma ho kyere wo no komo de wo na wa de egu no wo sɔfo kɔhwe anwumre wo ne yere kɔhwe mfumpa mu bu nipa so cause omo jo mani na watwi offering na bicycle ba nyina na omo cheche ye no ana pasese clock na fufu si ja so na so woti won na wo dwene de o ma be di koko just 50 pesos kra wunya asomo I was saying ya sɔfo edi yie but I was saying man so man so di yie we are na dawo nyame na aye nyambo china me pese oboa ahwefo because they say kamia ye say na complaints in the doors mama odi asempa obi obefre bia eniema nkoyie adwuma sem awale sem akwantu sem obi okra na ahwe set ekura no a qualify say otibi say wo san ko ye adwuma pa but wo nya adwuma ekwan na sisi me de niema gu fom me de niema gu fom ye niema mankrofo mo towom me de niema gu fom ye niema me gibibia di nyakopa ade bia wa ye bia me gidi me de adwuma eboa nkrofo ma ne ye yie e ma ne koso kama because udi agora nipa on na masa situation no wo fi se won wo sere enti wodo ono a ne be yiwa magu ani mase yankenka quotation one yan final last quotation ewo Psalm 41 verse 5 to 10 nipa na on ne nam no a wo de wo de ho ato no so na na ya sore ma de na ya sore de wo be kire wo betre fi obi antumi si fi o be hew ya de be mpon wo be pesika wo nya bi wani megu ase tama wo kwa so na wo ba afore ne de ya je but wo ho kire wo na wo de fi a wo nya obi ama ne meboa wo e wo fie wo da enti ma wa dwene sebe anya dwuma wiase wo ti wiase a wiase no o so utimi se wo ti wiase na wo ne ma wabusua no so eni tie so e wo ho eni so ho very good nyame na ahyehe kan ma ne hwa de Psalm 41 verse 5 kan si 10 o se matamfo kasa me ho bone enti e ba ne sa nipa na wo ne nam na wo bua ne ba ne ba bi sie na wo ho akere wo no o kasa ho bone se da ben na obewuo isi a wo yare akwada hospital ka prekra wo ni bi to mbe se da ba hospital ba hwe o say we
dabe no bewu na ne din so akata na ne din so akata na se oba behwe me a na se omo ba hospital na da mpa so behwe wo a omo ka atrosem kwa no mukaka na koma tasensem hu omo koma etasensem hunu se kuro nkwa no mu die ofiri edi kobo dawuro se omo firi adam obebi a woda no ekwa efi a omo kobo dawuro se wona wotane mi nyina tutu me ho asu omo ta wo nyina fa de omo nyina di hu konkonsa wosusu me ho bone kase omo dwere bone tia wo se ebusudie akuta no nyame atua ne ka no da mpa no so hospital wo no da no nyame atua ne ka na afi oda ho yi afi oda mpa no so ore so de bi ontumi mafie bie wo bewu madam fo pam ye kwa ye se de osi da na wo prene de ba ha me so obewu nti ba ne sa wadamfo pa wo do ho tun so na wo ni koba no a odi maduani bie no a o me na aduani di ya ni pie ko di ma ne nsa no so ama ne 19 so atia me obeso ne tia wo eno anu no wo wi yaba menya printing press that is attempts at the four crown ni kwa se ke ye keep your secret dia wo ya no wo ya enfa ni nkomo wo dia bra na wo ni nkofo anyankopon na me so abom na haba ni nua ni nsuo ni ade ewe so me wo ma me nche ma me kan kire o se ko ne beye yi ko trust nyame beye gidie beye yi dabi yenya ne sa nti me fra obi a wo free nkran na eba o kira nyame ya domu a bra bisitek meduma na ma me fa na asoma tuntudwa o ma mo takwa takwafo takrade elibo azim pristia bogoso wasankran first omu nyina no nyame boa da mai omu nyina nyame boa on the 9th ya 9th October ya omu shami takwa bobobo takwa bobobo community center ho omu shami te omu mo takwa western region any central region mo be ho no nyina no omu nyina Asia mi yakopọ ya doma bobobo 9th October busumi ya yebewura mu ya okay ede toso nkunu omu nhia mi otakwa okay na me di semina na wudi dware e pa omone no saa semina ne powder no a eyi nkrofo to no ai bie kwa ma nkrofo adwuma no me di bi ba ho. All right, mote Reverend amote ni kan o sitakwa for nyame bo on the 9th mu hia no e wo bobobo Reverend akasa oba ho nyame bo otena se e wo Meduma Abbas Junction the number no in the good screen and fa number no na nyame bo otena anobetu anama okọ ho no mo maka kiro se ade biale ha obiala okọ Reverend chan ya obetima bo ye bre na so ye sorry ye frame odi asempa Ewrade nhyiraw nyame bo adasende ye be hia hwe so ye ade bonni amemenya ne konkoye di papa e wo nyina che Ewrade nhyiraw isi ha eche obia medafo bidiane Reverend AGYAPA beni wa hia jebre ne tenase wabɔ mpa ya che wa chinchini ya che wonya bibia mfirimo bidi nyame abode enhaban ensuo ni nua a wodi tumi awura mu no e ba be ye firi so nyame na di ache me ebe wanwa wani beje nipa bebre afasa kwawe so atenase a omoni agye a omudi de enya mpa ibo bibia ona kade na boka se saa na bibi wo wi ase me wo Meduma ya Kumase ehwa Meduma Abbas Junction ho hweme ya wada bia me number nie